.3 FM Sunie. Adishmama yemu bibia kwaba. When him said I'm ready and not just a gun of when it takukumu, the more dinner. Otokone hase. Eurade. The more dinner. Yodin kunim yodincho, Nina Yagana Hundunti. Nemo manyan ntini ya baya na ya Kenkan Me. Kenkan Me. Read me in your day brewo. Engoma ya didi juma ya friend wobreguo. I'm afraid you want to see it. So you are not going to be refugee from. Ama ya day bro, Valido spices. Your fried rice, your jollof rice, your curry, sounds your ginger spices, wooden word diania. Anu sweat and inti abrubia mafia de. Rain wa ma ba nye. Essence a unu diane, that's one for Valido anye. That's what be the Valido yane diana obako here will be best na wala. Eti choba for no. Mo nuane e mo amanfo di say ye party say ye and I know me ko me kroma aguna bi poa no mo bon kwan pa na wo mu wie no mo ye jollof ne de Valido ye nam se wurade abo no me pa chocho ba fo no ketra fo no mo frɛ 020 2102922 02021022922 and a 0244214521 0244214521 a Valido spices Emedriane yed entry yemre fie na enano no ebeto dwa se kwadwo mabre ewrade adom okoda mu mfinhya mienu achi yeyi no na wonim da se ni afrim wokodru ye ene ye bebo na mane so wo maame de okoya che wakwa ne maame na so wakwa kosu ato ne nsanwe ne se a wono edi ne maame anim de ne ba ye tu bata wa frim ne maame so ananka nani da ne so wono so afrim say wadania jankamba oyan ho hwe enye Dominic Amponsan wa top man multimedia wono ne panyin power da Dominic Gogo na hode Adom ne ahwe ye ho ye de urade ase na kwadwo mabre na misu no Gogo wono na misu no ni su ne de emsa last week enyina su ne bi kan ye ohwe edwadwo a otwaaye no a wanu no ho se wantimi anye bibi pa bi ama ne maame but and now ne maame hyefo mu afi no obeye bibi eden e de ama maame yesi me hu yanka na kachi na kwadwo yesi no nwuma sese wo pepa ni
say kwabena wawie nanim ni bi nachi ni bi wadane ankonam nipa bebre ho asa no na so nyame ni kwabena kwagu mapoto pa de abrante yakom no ho de tutu abrabo ho a ebi to yenda emre a yenya adwensa kyase ebe ye bibia ma enipa bi a waboaye ana se oben yen no na ye too late. Hwe entina de bia ya meka se yasem bia ye ka se afutuo nsakra nipa gye senso memenyini ti afutuo no wan konsohwem esanse breni ho emadasani hwe kwabena nka afei na nko sesa na adwene o eso aye akachi kra enuntina enne ise utie yen na wako situation bi wako abrabo bi mu ni ya tufu na se wuntia kwaku esa osesa wadwen mama for meka ye ho Facebook na Facebook adwoaboatema message awode aba wose nani age pa nani age na happy palm sunday en wono wode nam na wesi e friend Joanna was me hwemo live me di frita kwade enam de ba ye chata di fo nyina Ibrahim Mohammed message awode aba no say hey wow na wesi e friend Mark Fish one so no message awode aba no say kwakui mo bo adwuma nyame hwam ne adwuma pa mo bo Opoku Richard and so the message aba no say good evening oh good evening na dodo na friend Opoku Richard wanchi ina me bata Royals FM oh Royals the nyame enka ho nyame enka ho enti Facebook messages no fabra aha ne yesua de yenya daje bowuram kwa abakosem atetesem ananasem na fa yetimi sua bibi edifremu Adom 106.3 FM so ne medin edi obidum bie edu kumi dwumadi mi na medi ho chiame ne ya manwuram sesei kwadwo mabre wo kofie wakwa koso abi ato ne nsawe wo bejai anase wo betomu ntentan ne ho sunsuanso ben ene beba yese mre ene hyebre ene beche yekofa na de no ye mame hey mame ti unani mame mabo mame mabak mame come to me mame come to me de matimi ayama onyina feda mabo mame mabe yama oh mame sorry mame sorry mame me baba ye de matimi nyina nyero me baba yama mame sorry mame umrensu ye arade ye mame afide mapim mechi kwayasi menim kwayasi mame afide minya die nie mabusuafo wo he mame hwan na minim no aw mame hwan na ode mi jaye aw mame sorry oh mame yeah oh mama kama sem mame mabo mame sorry mami meni da so nyina ne wo meni da so nyina ne wo mami woni wadie na meye aw mami sorry mami mi mo adie nyina ne wo aw mami die na medie die na mehye mami ko akohwehwe ne kurum noko ne nkrofo eho onim ne kurum ye otifi ne maame hwa ne se ofri krobia edi fehia kobo ye wo amansie ewo asanteman ofa adwene se obedi pa kakra apeska na wonye bibi abɔ ne ho edi akohwehwe ne nchi
odi adopa bɛyɛ bosome bi na afei ɔhyɛaseɛ ɛda dwada ebi ya obesim akɔhwehwɛ ne kurom akyi kwan akɔ lɔri a efiri abom ɛkɔ kumase no ɛtɛtu anadwo dasuom enti kɔdwo efiri abom bɛyɛ anadwo dasuom donko Kenkan Me, Kenkan Me. Ay, Erade. Tisi akra meye deni. Oh. Obrai mo aye den. Eja akanchine egu. Na Musa na so abekanchine egu. Si abrabo mu kra mede mani a kire hini. Ani da so nyina sa. Hey! Maofo agije me kokko so. Akogya me wo so bunani. Esi de mesi de na madware. Ye! Mesu na minimum su dware. Meye den adware free asue yi mu. kodwuma brɛ ɛdwedwen saa deɛ ɛba ne tirim ne sɛ obɛti oni ne ɔse wɔn deɛ nti a ɛsɛ sɛ ɔtena se ɛfiri sɛ akwantuo mu ɛna ɔbɛwɔ mu na wofo nso apatu adi no kan mpo wankɔ no ahongoro so ne si nam asaweɛ so ɛna ɔkɔkɔɔyɛ ne maame nso ɛde awerɛhoɔ ne adwendwene ɛna ɛkɔɔyɛ ɔno nso awerɛhoɔ mu ɛna ɔbɛtɔ yi Aw kwajo mina mini ye ankonam my mobo eh ma petesi kakra kai de metwitwa bi ade akai me maame ne me papa sese de mentina ho ma enfufun enda ne me kwaye midi mani bekire asuo kese ho akoyi apaye akire me nananom nsamanfo asu agu omo so wadinu kakra saa kusi sɛ oduru eskesie no so kodwo ebo pini esu no pɛ ekɔgyina ne konkon so ɔfa ensa a ɔde kwae no ɛhyɛ ase yi apaye sɛ asuo entrensuo a monsanie nanan monsamanfo mombɛgye monsa abosom enuansa monsanie me papa kwame tua onsani eno owo me yabraye wo so onsani kwadwo mabra midin ne me honam se afe na aduru me so nanano mesra mo se munyi puma kwan mu mame na mo be hia me awa tu na mo fa me nkofie asomdwe mu me ba wiase na enso wiase anjeme nananom meba munji weenum na mumbehia me kwan sanse ewiase ani mi di akon osoro ni asase mpo apome asamando ani mani da so enti meba twa na twa se meba agonaba meba medie mu mesrɛ mu se uma bibia nye bɔkɔ ɛma me se manya sumdue o braimu a minim se mo hode bibia beye kama e de ama me meja kwame tua mena eno ya braye meba o mesrɛ mu se mo be hia me kwan nano esi yepe ana osi tuanase ehwie nsano bi egu fom afei ode die aka no etuanti ennom ni nyina oworo ne ntoma egu ho ehwe atade mu eyi enwoma kitua bi a watwere edeto ntoma no so okogina esu no ho pe ehwe eskesu no eni kom eyese ohuri atom edi ho ehora ena oponko kani bia wo twa nkrofo su ede ahohare efri ehano ho
ehuri bam kodwuma bre obisa kodwuma bre yenti a opese wo yesa bisudie kodwo egina ho a na ohunu de wo Abrantie ade na odi unhu saa Oh, mami na ma bre oh yazibo. abosi eso kodwo emu ema wotnase wode ne ntoma ma no se ofra wo hyase etu kodwo fuse Abrantie Jimetumei Efra. Yo, meda say. Na adinti na upese udi hu ewusa. Anya bia o ka se nkwa na ade ehia wo ana. Enka obi e ka ne de atrewa. Anka obeto de fenyinam. Entitobo nenya akukuduro. Sentuma ye fi a menua na entete. Nye wadwen se obekunu ho da. Se wonwu a na wonim nya obenya. Kojo mi a uhumi min free ha bebia chese min free apo mu ha bebia na mom mi wasani na me ya abofra no na emre bi me ne ma me ne me papa ekofuom na yefi efuom eba no nsuo hyase se eto na mframa den bi na ye hunu nyanyenye nam se na me na eye opemfo ntino kojo na ontumi nantentem na me papa ka se yempe bebi enyina nsa na mframa no ano brasia na yeko nti me papa e de yeko bode adua bi ase a otwitwa abode no ahaban ni bi e de man se ye fa nkata ye ho preko pe dua kese bi tutu ye ebeto ye so a chese miniti ye no na me da yaresabia na yeyi me be fie no me beti se me papa me maame ene me nua no etoye amonomu ha na me nkoa ene nipa kojo amenwu na kojo ne me yiya pa wasemu mu se ekromofo ene mebusuafo ese me na mekum mese ene mini na ne ma ne ba ene se bebusuafo ekọ ebisa na konfo ne se eye me egusi ena me ye saade no efrise omose me ye baifo na ema me be ye tamfo ewo mebusua ene kromai nyina no anim na obia empamenim ahwe ewo krom ho na obia humia na wesini trase emra minyi no me fa me ho adwen se metu bata efise bebi anjewa bebi ebejo ene se ma ba be ka krom hai asembi se foi asembi kona na mo akwe eyi asembi kona bebi edida na bobiano I want to man and beso asembi se foi asembi prambansa eyi asembi kona bebi Itro kakamyo minro kakamyo kakamyo mpo kwa mwasi anansio Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumadie eni eguso ayede ma on ofakisi abeka yensa ewa ha akra Ghana foso o mafe wo papa mpacho ben fidi ma mena Me a metimi ho. akra nti E mo fa no konsu kwa no moka. fa na akoba tae Na no pe na kwa no konsu no moka pa. Se Ghana fo afi. sa hoden wo Wode wo pa. na said we sia fa ho no amamre kwa so de metimi aka ne se metrim na mo mitimi misa ho asem wo he wo fantema efra na Dominic ma me fa chame Kwaku. we minim say enwentuma wo wenye ntiamu Riaw. na we enwentuma ho da ofanya me no wonya na na wo he mpempena de egu ofakomu na ma me hwe ne nsa ni Sika ko pa sika ko petia ene hye no ena de deda ne nsa no eno no eye de buenye bansere eno yenka ne kese ai ese enye kwa eti wo de omanfo mbra Facebook
we na kyerɛ sɛ nana ɛyɛ abibiduro hene na ɔmommerɛ nana wɔpam the first nti mo de mo ba Facebook a Joko de ato Joko wɔde ato ɔmomra na mommerɛ wɔfa ene wɔfa na ho pa ai wɔfa yɛ mo akwaba me da se be ma awo ho te sɛn awo ne nam ho na busuafo obia ho ye aso yɛ bɔkɔ pa yɛ de urade ase na wɔfa ase na se sɛ de na mu nie eduru baabi na nkɔpɛ so kana no oduro na yɛfa nwumu yi enje ne tata nyomtofo hene na kwame ampadu akra na memfa wo kra ensie ye baabi a wo bia na Facebook John Mensa message a wode aba waso afakisi akwaba na ya fe dodo adwo aboatema so message a wono so ede ba ye nie wono de emoji no de ba kyese ne wraho pa Kofi One so the message aba no se asem wo de awraho wo hwe kodwa utum so bra no emo ye den edi amano wadi amia pa ode shaban's message wadi aba en was wotie na wadi free okay baby wadi free buy na de enia na Stella Mensam so message wono so de abani no meet him live na to da bia na roho metia na me roho pa enti yemrefi wafa ema yanro wafase eka kete kodi ne ho awu na bamu abu nipa bebre abamu abu abrabom enya ne mfom so enam se kura ofi so poten kura no wonim ho na wofo ni papa ne maame afrimu dada wonso ni ajapade biara ono ba bedi ho ade se wese epatani ana se mini asasini se uyi no etonchen ya sebe ya obekọ ninchi ebusua ben na okọ akodom se osese wenum nyina hwa mpanyin se fede no wo de na nka fanyina mo wo eno hunti na ma aye na dwense obetwa ne nkwaso na ono so eti enenu mo wa sedo akogina home sase baby wo ha obedru no na ohwa ukọ onima enyeye ede se osrani bi ha oduru baby etu okuta no baby e wadu no enya de a obetumi akonanim enti otumi de tuoni si ono anebo na ohwe egu ne ho na okọ sense e ba be fa no mum sense wo yesrani na okumu ya chiro de duade a na kodi nkrofo a onimo hamono nsem a ni ade obefam no ana no edin sa pepe na kodwo so ehu no se oni wiase ebesi akan akansie no na ho de nyade ha ebetume nti lo susu se okodia anya hwe yese ebisia onye hoho wasaman ebisia onye hoho wasamado kopim se ni papa ne maame edikan wo ho enti se okudura ye tutu a wanya biadi ye no anso a awofo ho edie betuma etia ofa ye hwe ewusia ene ejanka nsonso emu ejanka ene ewusia no nsonso ne kakra ewo mu se awofo no ba akoko ita kana ewusia nese ba akoko na ka ba akoko ita kana ewusia na ya kana janka de na kire se kura omumie no nyina akọ nje omumie nyina akọ nti safo no omunya hoho e wasamado
na se papa wo ho maame wo ho na fe usu ne sai se okudura okudu anya yukra wo ba beji wa tu enti na ma abante ne susu se otwa ne nkwaso a ebeboa na sense oni wiase ebesi akan nipa bebre wo man yi mu wo nkra ha wo munnim wo munchi awofo a ewo no ekodada papa kama na ebi mo kra awofo de tiase wo munnim wo munchi ene ya kan wa se brante yo mutu wo ne nam kan kwa eno kra da se ne agya wo honti na anytime no header makase onde papa wo ho de bi ha no bo ne krom nkom a kire nanso ebu ha onya ne saa onyo bia mane ne krom nkom enkire ne se wo firi wasa na se wo yokuapini kra kro potin no onim ebusia potin wo firi mu no onim sara enti nkrofo ka na ono so ekabi ede se mranti mi no mo je kinye ba ko se we santini ba ko so boa na ba ko no bisa ne se we santini a ebusia ben enton ben na bo usi okomu wo sa toko oba atoko ofa enti obu wa enam se oni babia ofa de tobo na bra ko babia akoto ayi no omoton aba wo ho mpacho chema branche na mefa aba ne ko so oba atoko osatoko se atoko na wakan ko fa kama ati enti atoko ne abusua na enti bi no bi bebre wo ha wo ma sabi faje wo akamfo nenso nikolo mukasa akora wonte kwantu mo baaye no baabi obatra ye na hokasa na se oka ofa ye beba ne aba behwe sa no ma wo sunsun so nya de maye na wo de ma menko kwabena somra kwabena yi kwago ye hwe abrantie yi a wo free hin anka kwabena to no wato nso mo obeso ne mun eto de bia wona ma no ahia wo bofo bi no abeyi wa firi wo hawo mu sanka ne ena nko obi hu se kwabena to no ho anka obi beso ne mu kwago ewo ho ebi wo ho sabi yesi ni papa empacho peja fidie no mame kwago yesi ni papa ho ede eho ena and it doesn't mean say ebi ni ho but enyo bia na obekwa ho hiahia mu a obenya ne bofo amana be di ama ho enjo say yo unse hwe kwame tua ene ya bayie akwantu a omo banyina na ise favor bi yeden edi omanima di omu twaya bedru omu dem ba edru ba bi ne nasa eno ne ade a ese wo dasani bi a wutie en ohunu se enye ba bia na obeka se obehia obofo on se yenuanu mai ni mrantie utimi kohia bi a oba bi timi kohia ba ma bi na bi adana obehu a o yiska bi emuodu ade ama but oba na bi nso nam onhia bi da ebi ana wo bofo ede asa edi se obofo asa ese wankasa na wo dwen hunu se mi koku me hui mi wu a yeso wu a na asamasa ampa se wu a na asamasa ana se wu a na bibi asa da bi wo nioma bebre on se se de na na ka se ne maame ne papa wo ho enti so owu no okọ a eda a on be chenchewi amane bi awe kwagu eyesa ampa eno so wo ho mpanyimfo wa asem bi o mo ka wo se krosa sanko dasani bi anko ho da nanso yegidi si yesen ho twene a anase yesen ho twene a yesen ho nesa enti kwaku ni nyina ne se wo nipa no ena ese ohwe wanam otuo mu yi obobra no na enye yi a ena nkyire se esi ebia ese okọ wachi na nioma bi a wanye ne yie no okorete no sesei kwadwo no waka kwantimfi ne maame ni ho ne papa ni ho de wate ya ne kuro ndin emra mete so so pese okoni nchikura ne mani age sa anya hwe kura no wakọ no wobo ne din no obo ne maame din a obehu de ekoso na abambu aba kokko na me enti na me kan se so obo na enye yi a enu nkyere se abrabo na si ese okọ wunchi yenhwe abambu nipa bebre abamu obu ewa abrabom wotu kwan na ni da so adwene a wofa ye nam so nti wodi tu anamo no anko wiesa na bamu obu saafo no de ba asem na obeka kire wo kokko on se abrante na obeje yenuane nkwa no wote asem a na futu sem a wode bi yedai ema no ono ne de yese mfatu hu bi ana se
in fact won't in the prison round ho da also o hwe be mai dia edua buabo one ne maame ene ne papa ne nua ene Kwame Tuade yin ade na ya utum say Kwame Tuade no kra de wanya no 40 wanya ne fo ene hwe wo enyo na wukun maame no papa ba de ebo ba yie se onwa enti kwaku ese wodi bi tutu wo de ho wo so wo de den but obi de den chen wo de Kwame na yan fancy a wa wutie minimum hawa wonamu nanso san ko brimpon bi chi watena se no waka na bakwase ma kire wa ka obon sampa say enough for enya bete enye so ofiti hɔ a no be ye brimpon wa bre wa san fifire over yes uti obi dia ka obeto de fanyinam sa asem no wada ma ekyesen fanyinam no na kyerese enka wo de kyerese wo de no ususu se wo de no kura se no ye mre esen foforo no de na wo tie no sanse abofra ketwa a ye de bayi ebo ninti akomfo no ebo ne bayi ne se hwe se awofo no agya ne nna no ne nuanom no duane kan wo mu nyina mo mu wuye enti enam sakura no wo sunsum bi eno nti na ama ono wanwo enti se wadoje owo no de ha wono de ono na mo hwe nkwan de a na kire se ono na bepia awofo no achimu omoko wafa ye gidi hu binumo ewo kane no na ne komfo beka bia no na ye fana na nananmo ogidie wo saafo no emu nenso epanyifo kan se o se akom yesisi a ne free obri komfo penso de free anaki kon penso na akom yesisi abafraketu ayi ehin no ko ya ansan na wokonya bayi no no bayi no kura wana de bayi no ma no wo fa yenhwe asem bisafo ne bi asem bi puno ye kan ebusua bi matete esanse sofo bi e de bayi sama ba konfo bi sabe wo bi a wo so wo bɔ anwem so ye kremoni so ye den me pese me yusu malam esanse malam edina ye de ato so nye ho adwuma na wo ye malam ye cheche ni akoka asem bi de ato obi so amabusua mu atete ofa obede mo papa no ho bɔne abibirem ya hawo no abi before hawo kase eni say wo gidie ewo sunsumu esen onyame mu le senti bebre kwasoro pa enso ye bie ne mpase adaka bi akatin bi esi ho no ye bie mu a obehu ade a esim ni nyina ne say gidi a obini ewo no na kane no eno na wande boye ho ban ansa na kwasibro ni de ne de eba na no mususu se ye tue de ne twene na kwasibro ni de no so amoa ya na chese ya guragu disade ye de ne kakra besie ne de obro ni de ne kakra so aka ho se ni be we anyiwa wenso ebejo eno na ama nei ase ebinumu da so edi wo mani ato suma ne suma nsam eso no na akomfo ne de simfo a ye kan masem no bebre nkan kore wa bedu ne nchana de se onya sempa bi e ka kire wo no so kakra wo hwere firi wo nchana wotumi eje mu ma no ofa obi ni message ya bana masra ye friend James Ajay was here nepa na mabuni ye be hu se obi gira wan se wo pese wo huri e free so be form ko betwa video dia to social media no that you are quite fast so me na video video ni nyina no dia to e to so obi ahwe bi ya se mu o se bra America usama no ko bombo you know tit center 911 center no so bi nya ne video so obi nya coverage but the plane no head towards the tower no so this be nanka and there is na oka no nya eje no tworo ye no sa na ono so ka nkupa ko be gina wa ama wato mo awie na the sa picture no so aba bonten abe kire say ya
asmeti to nsuo mu ɛna kwa bra da nsuo pepere kwa am sɛ ne nyina bɛbɔ mu Delphina mwakwa so for mwakwa of ayometi for mbremo ene ye be fa frefo kakra bi esambre nti momfa enchen number ne 0302216561 na 0302216562 edie ne bosua na ansa na no wo fei sambre ebi obi dwendwene ho sɛ nkonya yanko obedi ne ho dom wonya yanko obedi ne ho awu wonya yanko obegye ne kra essence wo brand mu ya e de ama no te se de kwadwo e de koyeye afutu obi wo ha de be masafo na umu ya onim ne obenya se obi edi ne ho dem a empepi obu ha na yade a aye no bebia ya na ho de etimi fa ho obu ha na yade a aye no nyade a enkwaje bia afiri babi eba ana se obusuani bia de ne sika eba be sano sa yade no bu ha otimi fa sa kwa no so na ode de ho dem na so enye ene se uku ho a wakum obi san se wo oyo obi e wo iho yakopon eni so empo o mai mra e makwan se ubekum obi a endi se wukum wo ho a wakum obi ana se ubo tirimopo odwen ho eto ho se opese odi ho yo ho doma na emra yiwa enananom kura ampo nyemfa obroni ofa yemfa afrefo ni bi yemfa bi mra obroni body ka mra bakuni ni tia obi aba homa no so hello mpa cho hwan ni pacho Jonathan Sonase yo yentie ojo e de na won ye che de ba ko a abebi ampanyifo bu aya me dina me ntia ase ese efere ni wo no efanyina mo won me dwene wo a me ntia ase sinifa de dwene wo na won se babia ona mu au kai sabewe ya ate abesa ni chance o mpanyifo ka ka to wada se obe di ayi bi achi de ko ku hu an ka beboa sabewe di mpanyifo samra bi ntina se ka unya yanke ensesa no anka minya yanka mo si sanu ka yo ya da se yemfa ofrefo hello mba cho hwan ni Jake Tashin Jake yentie we okay then a message I will be sending ma ono na san as in the grey AC ebia obi go pie so oboa na odi phone twa na kan say onu na odi sa message no eba fresh sanima no emboaye na face uko problem a depend nipa obeshia no first se wan share ni papa obetimi afa ho etu ese ho akofo nti kojuma bre ono de ni ti yi na wanya ni papa awaso ni mo edi ni na sem etunifo nyamishra onso Jake yemfa ofrefo bi hello rawagu mpacho hwan ni fada rawagu ye check you apefo nyina pacho mo jo to papa fada yintio rawagu me ate wo fanka ma meni weji nana pebre o ka sey chire ye bedi hon komo yo nana wada roma yo rawagu ya be waka na se menu yakojo o hawo ne mo rawagu eye eni tu adungo pa de mo se bi bia ba so be ko ha obi na obenyo futu ni a oyo futu pa benyo bi otofo a oyo futu pa obeto ofo a so betie na wotie na afite mo de bobra ebe bo papa yo ya da se yemfa ofrefo di twato kra hello mpacho hwan ni Beyonce me father bani Beyonce etsen na so happy birthday etwem belated me da se nyamisha de na won ye che na sia le play kwa de wa mi sia say kojo ma blenu de wa osi ne juma no fan na bo apa na fe so camera so be san na ti manage wa o kon so hemu so akojo ma blenu ne team na di besla yo yeda se pa enti afrefo ne yemfa ensia akra enche ne yekọ akasima be se miensa bi na ye sore so efutu bi wa de be magana fo na afi menko top man kwaku nya mehunu anase na mesua na enei ekire se awofo a omode e be asaso so no empo se unimo okurom kura na de ni boya ba
Your pen drive ni phone to me recording. Dako chire papa ne ma metrance. Say wo mumra, if say minimum din kopo. E mere no kan mate kwa yo motie nka metwe ma bigina ha. Na bisa ma me ne papa ano nsem kakra. Ulma, wo papa wo no de saying. Not he, no free he. Ne sa ne ma wo mu nyina no. Na nka abantie bia nye sa ofa sa ayi bi nto ho. Wo trofo no se me dance ni wa banche abrantie ba ko ha. Bra. Yene tem ni adaje be fidie no be fidie e fra say o che fe me kwa bena ufri hefa o che free jamase mi ami krum jamase o che ai o papa din de say o che Clement Frimpong o nana din de say Victoria Daxon o nana unim ni din pacha daibi yen fancy ya yen ko yen mi enti say nana wa hu ni din say o put me bisa papa e bia obetumi aba akirawo na ni nyina ya desua enti da bi beba na wo kan abakosema obeka si asam so enti ni ati ho tie no e bi asam no kura che no kura nim enti wo kire mu akusi se opani asomasi ena wo benten ena npa kon so wo me papa na bo sa utumi nya sa history na utumi de hwa ho ma ne ye da bi na ne nkwada bi di agro na ye bi se question sa ni bi se Yesu no da busuam na Mary Yesu ma me Mary no so wo ma me no friend saying wan kan Joanna opa ye koji Yesu ma me Yesu nana na ba nana opam the first na je ba no ye mfa ho wa ebra say azome na come azome na ma kan Joanna opa it will be here with track nana opam the first wo new botia no ye nkra ha ya na se ko wu nkwatia bisra ma mitu kwan kakra maba wa wo hia me no offer number 0249 59 8081 0249 59 8081 wafa yeda se nyame sha pa na yeda awrade asese wo de wa beka yes atop ma media wago mabo adwuma ya bo adwuma na ansa obeba no nana echamfo asiedu agyeman a woto so miensa eyekwa betife ne enra en wodi ni finhye aduasa efiri so betina konwa kese so na wosanso ukokwa mamu a nana esanso kuta dibia paa wo ho adonten tienwa na odi finhye aduasa na me wofa me bra me adi nyina Dr. Wiafia Kenten ai natural way herbal clinic so tum wokwa ye free screening edemo manfo nti yeda na ase ne ama no mo apiafo nana no mada romantic kaku ma me mbra mukakra eye nana abodin no eye adonten no titi hono se obi ya adonten a okumba adonten no ne dom omna first infantry to mo ne dikan sanity wofa dasene benya daje ne abawuro ebre na ye sanchi chemu no wo ho se ne so jemu tie no sa pe na ti hono so na se kantete ne bi ho adonten no na badin a one ne dom sorry ansa no bi asore bi toma multimedia dom we dey ye kai etiefo a etie se wa pese unya media mu edition ade hunu obi akopese o media school ye kan for Topman Multimedia Institute e dey amount ye number ne 0244 022 778 0244 022 778 ye wa Kaneshi Zongo Junction Dominic Amponsano no Topman Multimedia enti ha ne ade dwumade ni sie medin de obidum bi edukumin ye sorry so anwumre no se abrem kase boye de brem yadom ase shan akwa ene bom chidom bom adonten